For it was a down a pay. There was see or bamboo no super or the aboying. There was see a different if you bam. There was see a nine sorry moon. A jumacomu. You be now training our boy and hobbying. Rather than I sink out in the rather near Busia or now over teaching a bench in a. You did not see any ebro or nano pay. We say good tone on us, yes, war. Roddy be brave, no, I am mine. Would the Phoebe brew, I can feel. Ye, what's I agree? Roddy, I sing county. The other was senior straw. Said ye, that drink, young bonny. Near how you now so ebro on him. But the old ultimate be a tears rope, I say, and none pay to we are home. Near a year, answer any ready for chain. Near ye need a horse way, ye and so Chriso a button for chain. And I'm sorry so, and ne unsure I will talk you as soon as it to me and your beer. Ready, ye more, Moyare. If you not so, nay, Oma, ye nim no, the straw pass over somewhere, dear. Would you to me, why be pen, not as so young so? Tin him say, we a young yena. Ready, tis straw. For a year is home no.
for dware. Some rain so, yes, ropa say, a dadray near a boy a day akoma so, I a bohom paye, near into minka, near yakanina no Christo de unim. Until Rade say, a bray butu an enemy, ye, a bisadie near dadray in a may. Yembusuamu so wona yenim se dadwen bi da won so na ede ato anim na so se o maka akere ye no Awurade yesro ene yesa omani adesrede ye ma wo wunkuto na betimi aye ti Awurade se so bebo aye ijai okasamafo nso ehye wonsa na no pay wo na wapa no se ude wasem efanimu ade amayen ti esro so beyi ne si nchen ne esema obeka nyina no enye nsema efiri won nchen eba wade wasem eba o se tenetene na kyerɛkyerɛ ti esro pa se ma asem nyuma tenetene na kyerɛkyerɛ na man igidie ase entimi enti na se wupi ba ya nyira yeni as desredi bibre ni esro wadum nti amen. Amen. The address no a tithe and offering. Na men kasa bebre, but me pesa me twema adwengyina nyoma ba ko mienu bi so. We live in a world full of uncertainty. Na ahokyere na adokro wiase ne nti. Ame to de bia ade ye very simple no, na be very difficult. Yemu bebre your social media, your Facebook, correct? Right? Yemu bebre your Facebook, right? There was this experiment to be a me person me paint chemu na me wi a ye de enkomano to aso. Na me hu some experiment to be a eya na obi address it say obi a wa bodam. Na okoko gina store anaso hu obi a no osra no say obema ne sika. Now, nipa binom wɔ hɔ a ɔmunya kokodro to give money. Ebi wɔ hɔ a no ɔmunim nipa ntino kwan a ɔmode nipa ne fa so no. Ɛyɛ na ebi wɔ hɔ a yɛ social experiment bi a ɔmoyɛ. Na wonim wo a wobɛmɛ sika no ɔsan de wo sika ma wo. Na wabɔ ho bebree ɛde ama wo. Na sɛ ɔbɔ ho bebree de ma wo a wohwɛ the joy and happiness a ɛyɛ ɛba ɔmo a they get the returns in abundance na. Na so exciting. When him say we are say woman, ade ya den pa ne say we be kwaya sabia na Dr. Bekacho say we pressure course we janchini di. The simplest thing are the hardest things for us to do. Correct? Very simple thing are the very hardest things for us to do. Into onyame asem no say waji usika chemu do 10, right? Na fa mu ba ko pe fa bra me na wo de ba me bo ho de amount se yare na wo yare a me make sure so obeti apo se wo sika eye car note na wo hia me make sure so obetumi atua we are there then but a very difficult for us because ahokyere bebre abaria senti
ye year ni ye wiwin. I will Luke chapter 6 verse 38. Or say, give, and it will be given to you. A good measure pressed down, shaken together, and run over will be poured onto your laps. For with the measures you use, it will be measured unto you. Hallelujah. Nti mesro, wuche mudra famu ba kubra. Yentume famu aso na aso no suntumi tumpo. Na de den no yemma na nye simple en fama yen. Ye de gidie betu sa na mo. Nyame enhyira yen. Amen. Amen. Ye besre na ye nyina ya so na ya bompaye. Erade wasem no wama yate asese. Wo principle no menu say yenche mudu. Na yemfa mu ba ko emfa mreo. Ye ni mpemro ye ewa ya fa. Wiase mo ye den kodanda ne dadwen ebu ye so. Yesro gya ya kuma ya adwene ye nipadwe nyina hya wonsa. Erade ahonhoma ebedi ye chi a ema yentumi yi bi ma na erade yi ni nyina fi wo maye. Maye na kokudro ne gidie mu oden. Ne yentumi mfa kokudro gidie emfa nyi mfa mu wadwuma. Na nche na se wofi wonum nya mu pia. Ye ne wa kosro ekedida ensada. Ewo Jesus Christ udim na yebo mpae. Amen. Amen.
Oribo, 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 Yesu Oribo, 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 Yesu Oribo, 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 Yesu Oribo. Oribo, Oribo, Yesu Oribo, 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 Yesu Oribo, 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 Yesu Oribo, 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 Yesu Oribo. Happy Sabbath, Church, and happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time. This week is lesson 10, and the title is Don't Be Afraid. To give us our opening prayer, I'll call on Rochelle. Dear God, thank you for everything you have done for us. Please bless us when we're sick and make us be healthy. In Jesus' name I pray, amen. Amen.
The memory verse for this week is taken from Luke chapter 2, verse 10, and it says, "Do not be afraid. I bring you good news that will cause great joy for all the people." Amen. The message is, because God is our friend, we are not afraid of him. Amen. The song we will be singing is, "I'm in the Lord's Army." Amen. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never fire the enemy, but I'm in the Lord's army. Yes, sir! I'm in the Lord's army. Yes, sir! I'm in the Lord's army. Yes, sir! I may never march in the infantry, ride in the Lord's army. Yes, sir! I'm in the Lord's army. Yes, sir! I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never fly in the enemy, but I'm in the Lord's army. Yes, sir! Hi everyone, it's Aunt Fernita, and we're studying Lesson 10. Don't be afraid. The message is, because God is our friend, we are not afraid of him. Our memory verse this week is from Luke chapter 2, verse 10. Do not be afraid. I bring you good news of great joy that will be for all the people. Were you ever afraid of thunder, of lightning, of the dark, of people who shout? Jamie didn't like thunderstorms, especially when they came in the night. But his mother knew that. She always came to be with him. Don't be afraid, she would say. I'll stay with you. It will be all right. And then Jamie could go back to sleep. In Bible days, when God sent an angel to talk to someone, he first made sure that they were not afraid. Recently, we learned about an angel's visit to Zechariah, a temple priest. God sent an angel to stand by the altar where he served. Zechariah, the elderly priest, was frightened, but not for long. The angel immediately soothed Zechariah's fear. Do not be afraid, the angel said. God has heard your prayer. Then the angel told Zechariah some wonderful news. His wife, Elizabeth,
would have a baby, and they were to name the baby John. Later, God wanted to tell Mary that she would have a special baby boy. Again, he sent an angel to carry the message. To keep from frightening Mary, the angel spoke softly. "Greetings. You are highly favored. The Lord is with you." Now, greetings are friendly words. Enemies don't send each other greetings. They send threats. But even so, Mary was troubled and maybe a little frightened. So the angel spoke more plainly. "Do not be afraid, Mary." There it was again, that special message from God. Do not be afraid. God sent the same message to the shepherds the night Jesus was born. When the angel messenger appeared, glory and brightness shone, lighting up the night sky. The shepherds were afraid. The Bible writer Luke says that these brave men were terrified. But then the angel spoke. "Do not be afraid. I bring you good news of great joy that will be for all the people." And the angel told them about the special baby born in Bethlehem. They would find him lying in a manger. When at last the angel voices were hushed and the bright light had faded, the shepherds were no longer afraid. "Let us go to Bethlehem and see this thing that the Lord has told us about," they said. No longer afraid, they hurried to look for Jesus. So when God speaks, he doesn't mean to frighten us. He wants everyone to hear the friendly message. God is with us. There is no need to be afraid. God is our friend. We need not be afraid of him. Amen. To give us our closing prayer, I'll call on Millie. Okay. Asana Millie Bebom Paya, my so penny cano. NASDAQ for Children Department, and so so from 7:30 to 8 na me pam chow mo log on penny for mama mo log on ye man and so the M said no that way ni so bad announcement na nam yedamas. Dear God, please help us to keep this lesson in our heart. Please help us to be good boys and girls. In the name of Jesus, I pray, amen.
Yeni obiara se unkwara, yeni obiara se unkwara, nyame. Yeni obiara se unkwara, yeni obiara se unkwara, nyame. Yeni obiara se unkwara, yeni obiara se unkwara, yeni obiara se unkwara. Yamie, yeni obiara se unkwara, yeni obiara se unkwara, yeni obiara se unkwara, yamie, yeni obiara se unkwara, umbrohu nyami, unia hai, unia kwaji butai unkwara, yamie, yeni obiara se unkwara. Amen. Pacho o my so nyina ho na yinti akankan sem na nsa na no ene ye fasting and prayers into sram bebre se obi ewo adansidi a onfa ne din emma opanyin bofa na afi opanyin ensa beka na wafremo announcement mienu bi so kai mu nyame adma revival no enye mpanyimfo no nko a enkra no so de ho children they no started the same time 7 ochina no more time no 8 to 9 p.m. omo den de anwumre nko anti Mr. Mawofo no mon hya no nso na youth no so no saa na omo so ewo bi no so ebe koso efri ochina no ekọ no nti Mr. Moya na maboa ma youth no ene nkra no so anya revival no mu inshira no bi amen. Acho papa ne scripture reading elder Sarkodie choose so obegina so atuyemfo na yede aboye mpaye no ewo Ephesians 6:12 or say for we do not wrestle against the flesh and blood but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts
of wickedness in the heavenly places. Amen. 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 Yebeda onyankopon ase ene homeda yi na odiyen nyina abehiem ha ene yese ne sen se wo ha na wani age se ene homeda yi uka ye ho ewa asorofie ho apagya wonsa ana se wo zoom apagya wonsa na se ka che onyankopon so onyankopon yeda wase yo yeda onyankopon ase eyiye ewo ne bambo afi mu kakra akra yede kwa wie ya ne sa aka ye be se ne ewie afi aka we 3 weeks pe na yede afi akwa wie obi si obi si abantem ye sha se January sisie yede eba wie na se ye behwe afi no mu a niema pii na akoso nanso onyankopon adum ntime na omienu eda so tinkwama asedane ayiye nka ne din da afi so mesan ada osofo ase se ene wajai ne pulpit ede amame se mene na safo enso emeche onyankopon ase meda asori mpanyimfo so nyina ase ka osofo ni ho a kampanyimfo ho a nka mo na ewose ebegina ha ene yen kasa nanso no omama mesa kwanya no se menemo emeche onyankopon ase amen de chance kra ne mo a motete he ne mo a mozum so asabre mu tie me se me begina ha na obi ni ho a nka ho na me kasa a kire no enti eda mu nyina se ene nso mama weda no anji mu anka fie na mu nyina matimi
abɛhyia mu ha na yɛn nyinaa ɛrebom asom onyankopɔn. Amen. Moma yɛmmɔ mpaeɛ. Ɔdomfoɔ agya anɔpa yi saa mmere yi ɔma ayɛ krado. Yɛsrɛ sɛ siesie nyinaa koma na nsɛm a Awurade wɔ ma yɛ wɔ awieyɛ mmere mu a ɛbɛboa yɛn ama yɛtumi de asiesie yɛn ho atwa wo ma yɛ ɛtɔ so mmienu paapa yɛtumi agye ne nyinaa agu akoma pa mu. Soma ho nkronkron na mɛdi akotene ɛwɔ ɛnɛ yɛsom yi mu. Na sɛ yɛde ne nyinaa kɔ awieyɛ asomdue mu a yɛde aseda ne ayɛyie de ama wo. Anɔpa yi aseda nka wo din, ayɛyie nka wo din ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Ɛnɛ sɛ moboa me a menkyɛ koraa. Moboa me a menkyɛ koraa. Enti no te sɛ deɛ ɛda ɛkaeɛ no wo a wowɔ adansedie biara no mɛsrɛ sɛ wode bɛba ɔpanyin bofa. Bɛma ɔpanyin bofa ama yɛn. Na ɛnɛ masɛm a mebɛka no mato edin sɛ when opposition comes. Sɛ authority a ɛba a yɛka authority a nas opposition a most often yɛte opposition pɛ na yɛadwen ɛkɔ politics. Ɛhɔ ne first place a yɛadwen ɛkɔ yɛhwɛ yɛ man Ghana mu a hɔ deɛ yɛ gidigidi paa. NDC ne MPP ne other parties aka yɛhu aprepre a ɛkɔ so wɔ hɔ. Yɛba yɛ man a ɛti mu yi nso a US ha nso yɛwɔ Democrats ne Republicans. Yɛhu aprepre a ɛkɔ so. Na anɔpa yi ɛnyɛ saa political opposition ho asɛm na mebɛka ho asɛm. Opposition a meka ho asɛm yi opposition a anaasɛ sɔreti a Onyankopɔn ɛma ɛhyia. Wabra yɛabɔ yɛadwen pi anaasɛ yɛsi yɛadwen pi sɛ yɛne Onyankopɔn ɛbɛtu anamɔn. Nneɛma pii wɔ hɔ a ɛyɛ osi akwan anaasɛ ɛbɛhyɛ yɛne promise a Onyankopɔn apromise yɛn ntam. So Onyankopɔn ɛhyɛ wo bɔ sɛ ɔde wo kɔbɔ hyɛ asase ne so a nneɛma pii ɛtumi si mfimfini anaasɛ ɛsi kwan. Na sɛ empo yɛanhwɛ yie a saa nneɛma wei ɛtumi yɛ so bad anaasɛ it's so intense sɛ yɛn gyidie no koraa no ɛtoto no ase anaasɛ compromise yɛn gyidie ɛma ehu suro ɛbɛwura yɛn mu to the extent sɛ Onyankopɔn koraa a ɔsɛ yɛsom no nokware mu no yɛntumi. The moment a ehu ɛbɛtake over no saa faith a yɛwɔ ma Onyankopɔn saa faith no ɛfiri hɔ. Yɛn nso yɛn nyinaa nim sɛ Onyankopɔn aka sɛ gyidie ni mu a obi nyɛ dɛn nti na nyamesom no a wɔsom no ɛso ɛmfa soɔ ne sɛn sɛ ehu nko a na wode som a bibi a yɛpɛ sɛ yɛma Onyankopɔn biara na sɛ bibi papa biara yɛpɛ sɛ yɛyɛ yɛde boa yɛn ho yɛde boa yɛ loved ones na ɛtumi ɛhyɛ Onyankopɔn animonyam no ɔbronsam try sɛ obesi saa de na ano kwan. Anɔpa yi deɛ meka ne sɛ ɛma ehu nkɔlaa ne story no ɔsi don't be afraid ɛma ehu ɛnhyɛ wo so to the extent sɛ deɛ Onyankopɔn pɛ sɛ woyɛ koraa no wontumi ɛnyɛ. Anɔpa yi te sɛ deɛ meka no menkyɛ pii nneɛma mmiɛnsa anaasɛ point mmiɛnsa na mpɛ sɛ yɛbɛhwɛ afa saa adeɛ wei ho. Na deɛ di kan paa no ɔse you are called according to God's purpose. Deɛ di kan no ɔse you are called according to God's purpose. Therefore you will face opposition. Onyankopɔn abɔ odin no wafrɛ wo for a special purpose. Ɛno nti no ɔbronsam ɛde opposition ɛbɛba anaasɛ ɔde bɛba wɔ akwan mu. Most of us si yɛyɛ biribi na sɛ opposition ba na asɔke yɛn. So how come? Ade a meyɛ anaasɛ timu pa ɛwɔ adwene ɛda me timi na nka yɛ adwene papa o. Ne ayɛ surprise sɛ opposition no aba. Sometimes I am near dreams a beer, I have Bonibia, and as I have Bibia, and yet into the opposition ever. Why? Because Upeso ye bibi boa on Yanko Ponjuma. Upeso ye bibi boa on Yanko Poma.
Upesa wohye onyankopon animonyam nanso na opposition aba anasa soritia aba anopa me pese me ka kire say aya enye shock e ma ne nyo onwanwa if the moment a ubaya wa adwen say ubaya bibi papa bi e de aboa onyankopon anasa ubaya bibi papa bi e de ahye onyankopon animonyam no osefo no fa kwan pi so say be ya obesi sad na no kwan because on pese onyankopon ebenya sa glory no enti moma ye anye shock se bia ye pese ye bibi it doesn't matter say wadwuma mo say asafo mo say wherever you are it can happen ni teacher say si wa asafo mu a se bia ye pese ye bibi na se bia ye say no ade na pese o ye no ntime nye ehwa na aye shock kra say abufu aba onyankopon ehu ye moboda. There are times opese uye bibi no all of a sudden obehu no be free baby sometimes we kura na nipa no unim no most often be a nipa no unim no meka ho asem achi but sometimes opposition e ba nipa no kura na bia na unim ne da oni ni nim ko ba say oni ni nim kuta ho die bia but the moment obeye wa adwen say opese oye bibi e hye onyankopon animonyam no then nipa na aba wa brabom e be oppose de opese oye no yehwe bible mu a your examples be brave sometimes say they make an I am surprised I can't say I am one say bibisa etimi eba na say o hwe yen test ya opanye eno e kama na o si enye ye ne honam eni moja ena enya the fact say ye hu nipa no ye nim nipa ne din ye nim say o kan ye ho ye ne nyina na esom doesn't mean say and spiritual. Bibia happen bia no spiritual or bronsam and a nam nipa so saa ade no. Enti si hu se pese ye bibi e de boa onyankopon adwuma. Ye bibi e de show onyankopon animonyam na se opposition ba moma no nye ye wonwa pi. Ye hu se ne nyina part of obronsam enhyehyeye a opese odisi onyankopon adwuma anokwan. Amen. Obronsam nim kwan a ofa so eyusu nipa. Obronsam enim kwan a ofa so yusu niema pii. E de distract onyankopon e mafri onyankopon adwuma ho. Yenim wiase ahyase kwan a obronsam e fa owo so e de dada ye nana Adam ene Eve. Obronsam won change ne tactics no in any way. The same tactics now we use no. Na noa na oguso eyusu enti yehu se opposition efi obi a enka yensusie mu no wakwa animu e wa asafo yi mu yensusie mu no oyanyamesum ni enu wo se nka oyesa moma ne nye nwanwa pi ebi se obonsam etimi yusu obi a e de ye n'adwuma. Amen. Enti de ese ye bompa ye ne se ye be bompa ye asi osefo no akwan nyina ano say beya ontime get it to us. Jo obronsam ehwehwe nyina ne say omoyente asem yi say well done good and faithful servant. Well done good and faithful servant. On pese ye beti sa asem ni bi wo ya asum. On pese onyankopon beka a kire say mo akwapa no kwafo. Obronsam empese obeti sa ade ne bi wo mu. Na se ye behwa Yesu na enkasa eka ewo John 16:33 or say ewiase a yetimun or how pi ene beba yen so in this world we will have tribulations. Yesu anka nche say wiase a yetimun na say ba ye de yen ho abebo no no ye be fa yen ho totroto or how ni amane hunu ebeba but test na mu okase but take heart why adentia was because I have overcome the world. Jesus see what dirias so. And this or how ni atete any amani hunu ni nyina e ba yen so a moma yakoma ento yen yam. Amen. Se yehwe Bible mu a ye wo examples pi
a nipa pii sorry sɛ ɔmbɛyɛ onyankopɔn adwuma nanso ɔbronsam ɛfa kwan bi so anaasɛ ɔfa kwan ahodoɔ pii so sɛ ɔma saa nneɛma no mmam sɛ yɛbɛkae a Nehemiah wabra sign kɔ Jerusalem sɛ ɔmo build the wall. Out of nowhere, any who Sanballat, any Tobiah, no more pie. Ɔmo try so be distracted Nehemiah from building the wall. Ahyase kora deɛ no ɔmo ridicule no, ɔmo twetwe no. War ya wobɛtu sɛ yɛ ka ne sɛ force kora fa so a ɛbɛtumi abubu. Atwetwe bebree ne nyinaa mu no na Nehemiah asi ne bo sɛ ɔma saa nneɛma no ɛmmu n'abam. Ɔmo kɔɔ so a to the extent sɛ mpo ɔmo ne kurom hɔfoɔ anaasɛ mpanyimfoɔ a ɛwɔ kurom no ɛyɛ adwen so ɔmbɛfa kwan biara so sɛ ɛbɛyɛ a saa tirimupɔ anaasɛ dwumadie soronko a na Nehemiah ɛpɛ sɛ odi ɛhyɛ Onyankopɔn adwuma animonyam no ɛntimi ɛmma so. Saa na ɛteɛ. Bibi papa biara wode bɛsi w'ani so Kristoni SDA ni sɛ wobɛyɛ ɛma Onyankopɔn no ɔsɛefoɔ no ɛde ɔhaw anaasɛ ɔde opposition ɛbɛba wo so sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi adistractew na Onyankopɔn dwumadie anaasɛ ne dream a ɔde ahyɛ wo mu no ɛntimi ɛmmam. So Onyankopɔn ɛma wo promise a Onyankopɔn ma wo dream bi ɔma wo vision bi sɛ ɛbɛba so anaasɛ wobɛtumi ayɛ a ɔbronsam ɛde ne nada anaasɛ ne nneɛma pii ɛbɛtwintwan w'akwan mu. Na saa nneɛma no sɛ yɛanhwɛ yi a ɛde ohu ɛhyɛ yɛn mu na nepa a Onyankopɔn ɛde ahyɛ yɛn mu anka ɔpɛ sɛ ɛda adi na ɛhyɛ ne din kronkron animonyam no ɛntimi ama so saa. Anɔpa yi mesrɛ sɛ Onyankopɔn ɛmmoa yɛn nyinaa. Ɔmmoa yɛn nyinaa ɛfiri sɛ mpɛn pii ayɛ a ɛde abasamtuo ba. Yɛn mu bi koraa ɛtumi gyaa asɔre sɛ biribi saa ba a. Most often, ɔbronsam tactics na sɛ ne strategies na ayɛ a na ɛnyɛ gidigidi pii o. Ɛyɛ nneɛma nketenkete bi nanso ɛtumi yɛ adwuma yie paa. Yɛde afei ɛrekɔ awieyɛ mu ma yɛnhwehwɛ yɛn abrabɔ mu. Nneɛma a ɛsi yɛn kwan wɔ abra a nka yɛpɛ sɛ yɛtena kronkron yɛ mu, yɛpɛ sɛ yɛtena nokware mu ɛsom Onyankopɔn nneɛma ɛbaa yɛn abrabɔ mu na yɛnsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔma yɛn ahoɔden. Medeɛ mewɔ awerɛhyɛmu wɔ Onyankopɔn hɔ sɛ ɔde yɛn nyinaa ɛbɛwie afei ɛwɔ nkonimdie mu. Na afe foforɔ a yɛsim no yɛma ɔbronsam kwan ɛma ne ntimi ɛnyɛ biribiara ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Yɛde yɛn ho nyinaa ɛbɛhyɛ Onyankopɔn ɛnsa sɛdeɛ Nehemiah ɛde ne ho ɛhyɛ Onyankopɔn nsa na wamma kwan ama Tobiah ɛne Sanballat undistracted in any way no. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Onyankopɔn nso bɛboa yɛn. Na afe foforɔ a yɛbɛsim no nso no Onyankopɔn bɛyɛ yɛn adom na yɛtumi adi ɔbronsam so nkonim. Amen. Enti yɛwɔ mpaebɔ mu. Enti saa bere mɛsrɛ yɛn mu nipa mmienu aba anim ha. Mɛsrɛ bɛrima baako ɔbaa baako ɛbɛba anim ha na wɔn bɛbɔ saa mpaeɛ yi de ama yɛn. Mehia ɔbɛrima baako volunteers ɔbaa baako wa honhom ka obi a obetumi aba anim ha. Okay. Enti mame mesi ubabo empire edi yɛn nyinaa ahyɛ Onyankopɔn nsa. Sɛ even in the midst of saa ɔhaw anaasɛ opposition ahodoɔ a ɛba yɛ mu nyinaa no Onyankopɔn ɛbɛboa yɛn na yɛtumi stay faithful and truthful to him. Enti wo mpaeɛ no na yɛnua Edmond so abɔ mpaeɛ ɛdi yɛn nyinaa ahyɛ Onyankopɔn nsa
So Nyankopɔn ɛbɛbɔ yɛn ho ban afiri Satan attempts ahodoɔ nyinaa ɔde distract yɛn. Satan distract yɛn in so many ways, even the church. And as asafo no de bibi asi yɛn ni so si yɛpɛ sɛ yɛyɛ no. Na Satan de nneɛma bi abɛhu kyɛ sɛ nneɛma a ɛnhia. Na Satan de aba yɛn so nti so bɛbɔ mpa yɛ si ɔsɛɛfoɔ no so enwuma nyinaa ano kwan de ama yɛn nti adɔfoɔ moma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpa yɛn. Amen. Amen. Say, Abribia sometimes say a pese tumpo echo anymore. Na yenya distractors. Opposition or more fighting against progress. And ne papa yesu yesro. Say ya na ya dana ya opposition to your wajuma I was a kwa anymore radimisro. We are more bonuses and yajin. Amen. Na radian fa akoma crop. Na radian so a jinam pinti say a big jinama no, and ma basem to emma abra opposition beba. Na yen look up to you, na yen ye truthful, na yen standing for truth. Yes, sir, say radi hu ye mobo. Nia ye ken yina se one maya hoarding a yen to me enina. Inti nia yes ran se maya hoarding na yen to me njina. Amen. Na sai yeso se wupie and na radi. Yetime gu akontapa edi achiro. Yeda wase se wete wadom ti amen. Amen. Yehia wombrenyina. Eradepa. Erade a wode wanum nsam boss ro ne asase. Erade a woka say let there be light and there was light. Amen. Wasem no wo boyen say wo seso. Yes. Nanso na maso nti yekokofa abone eto ye ho so. Won hyehyem wo ma oba Jesus ebewu edemaye. Editi ye bone nyina ho. Nanso sefo ompia de pan no. Oguso atatae. Erade yeso fa ye bone chenda. Amen. Ye jai ye kra ne ye nipadwe nyina hya wonsa. Bonsam woni ye so tumi. Se wo pagya wonsa onyame nsa eda ye so. Erade ye jai obi a ya wo no fia akola e wa asoromu e kompanfo kosofo so. Ye jai ye hu nyina hya wonsa. Yesu fonsa to ye so. Erade fonsa to ye so. Onyame a woni pem twenso mo honfo. Kwatwa mansa nyame atwa mansa nko hu nyina ehia. Se ye bo wodin a oda pagya nyame a wonda na won pagyan. Bonsam pagya ne nsa wo nyame wo bɛyɛ. Erade yeso manhwe aseda. Amen. Koso na dum boye. Erade nkokohwe asem nyina wiase mo ayɛ den. Yes. Ehuni so ahye yakoma mu ma. Erade yeso say ye gidi akan to ye gidi mu den famaye. Amen. Erade to ye gidi mu den famaye. Amen. De beye nkokohwe ase bia Yesu wo dem yeso say hye den. Erade de obi beka ebebu ya bema ye begye ya sorry Yesu wo dem ma ye ne hye den da. Amen. Erade de beye yare a ebetwe ya asam ye mba wasenu ya say erade yifi o ma ye da. Amen. Erade say beye sikasam wo dem yeso say wankasa hye ye ne yentumi nye sika. Ye wajidi na reshem na asema abaye nchen wobeto nsupa egusu amaye na ebenya mu nhyira ewo Jesus Christ udim na ye bom mpae wadum nti amen. Amen. In what you do as my mercy so ye da wase. Abusuafo ye beto aso yen second point point number 2
Or say opposition often comes in multiples. Sorry, tia, and I saw how a bar hema one pet. You move a bedia dance. It can be easy. So position back beba and as a trouble back beba. Now when you're dealing with that problem, no. Every whole answer that next one and so abba. But and yes, I a tiber. Trouble back over another company, eba. And I yes, I here. Who deal with people problems, no? Now we say money problems, and so etwaso. Afraid job problems, etwaso. And gratitude, etwaso. Even our rear. At the same time, now we deal with those problems. Sana obronsam eyena juma. Na enye yenko a ene saa niema we aya eto yen. Ebi to adikanfo no se yehwe yen Bible mu a nipa bebre ho a ebi toto won. A omo ampa ba. Entimi so anase yen so ye wa rehemu se yegina onyankopon edin mu. Pintin a yen so ye betimi adi osefo no so enkunim. Amen. Se yehwe ye papa Job a ebi to no. Ne ma ni mema efiri ne nsa. Ono ankasa na japade a owo efiri ne nsa. At the same time, ne health and so ebeye bad and I say olusu ne health. Anya de da form o. A make an sa no. Nanso Job etimi etintimi ye. If it's na onim onyankopon a odi nachi. Example baako a mpese ye hwe eye Joshua. Abra na Joshua edi Israel for anim ekobosha asase no so. See Joshua chapter 11 na previous chapters no Joshua akon bebre akaka krabi na omunsa aka boshe asase no. Na Bible try say na wadi wakon edi kingdoms are what the eastern side of the Jordan and I said the eastern side of Canaan so the southern side also wakon edi nkunim into the northern side kingdoms no ehu ye ne say ani dine and I said ne den Joshua ene ne man edeba no ehu into ombeka omo ho abom. Until this time, one kingdom, and I say, a crow back and a Joshua, a face or more, or make come in a boom. Make Kasa about how troubles and as opposition comes in multiples. This time around, Joshua is not only dealing with one nation, multiple of kingdoms, and as a kings, and I come about ano, and at Joshua. Dealing with. Sometimes you are thankful, and I say, one hour pay asem no. Omutimi eka omuhubom not because say omukomo asem, but because say omu common interest. Sebeya ombe opusi and as ombitimi eyi free honti no. Omutimi ekeka omuhubom esa. Na Joshua ehun sa no. Adia Joshua ye me pese ye nyina yesua ene se wankwa ankope emmoa amfiri babia ho se okọ onyankopon ho. Amen. Story no ewa nti yekofia ye betimi akenkan Joshua 11. Na Bible no edi adanse se ahemfo ikeka omo ho bo ano no omododo no na echempo ano anwea. Bible no so omododo no a chain and Puano Anria into Quan Benso and a Joshua a bit me a face these people. One who then a bronzo. Then Joshua echo Yankupon echo Bisan. Joshua edin ho eto Onyankopon eso. Na Onyankopon emanutimi edi enkunim.
sometimes you say or say for no and I say obronsam and I saw how no adults pee or yen so mama ye bu entu if this obronsam ehun se baby a ye pese ye kɔ no bibi papa bi a ye pese ye ye no say ye aduru ho a no no so double ne tactics if so who say akakuma bi na yetimi achieve yen aim into obronsam so double ne tactics say be ye a obetimi atwe yen afiri ho na asemba ko a onyankopon eka kire Joshua ewo Joshua 11 verse 6 wabra Joshua ekubisa onyankopon hode omonye ayun anu yi a onyankopon ede mo mo na mepese anopei yenso yema saade no eda ye ntirim na etena ye mu na eboa yen ewo ye Kristo som akwantuem opon niam bebre kan sen nkro bebre o mo keka o mo bom no de onyankopon eka kire Joshua ne say do not be afraid because of them ema obuntu so mo ka o mo ho abom na o mo ba wo so why I say because tomorrow by this time ochina say I will deliver them before Israel onyankopon na so no kasa ebetu o mo so sa no de o be hye Israel ensa abusuafo okon no anya yenko me say a spiritual warfare na ekoso na say ba na spiritual me no ni ahoden bia e wo se ejamu ema onyankopon na yetimi ekọ onyankopon eho onyankopon ehu de obronsam eye nyina nti say wo go through problems bi nyema bi how enwe say eye wo nko a na wo hu onyankopon ehu ni nyina it's just a matter say obekọ onyankopon ho na obegya wo pem ama onyankopon na onyankopon so akire ni tumi amen enti onyankopon eka kire o say tomorrow by this time I will deliver them before you tomorrow and as ochina na all kano aya na enye literal say can say literally say 24-hour period ho asem na all can tomorrow no can be a season, it can be for a while. You can go through the, you can say, tomorrow, no bit me take a long time. And sana will tomorrow no abba. A basa abusian for mama ye bo entu. Or how na ye namuno. And mo frantic here a how ye namu family problems are ye namuno. So or how no ba. And so Nyankopon aka say tomorrow by this time be here how no nyina free ho ntina ochina anopa na free ho sometimes it takes a while me kai say yenua Amos last week na one ye kasa or say sometimes Onyankopon go slow God goes slow Onyankopon to ne bo ase e na ye ne niema e bia tama wo bom pa ye senka Onyankopon enyi free saa ohawm no na nye onyankopon emre no no Bible say weeping may endure in the night but joy comes in the morning you know say morning e follow night sometimes your night can be so long ebi ana ama prekopam yenya bote na yentwan onyankopon if say onyankopon ye adwuma even during the night na yewom no ebi ana onyankopon siesio wo kwan bi so enye onyankopon efre Moses ehwa na ma Moses ebedi Israel for enim onyankopon de ne fa kwan bebre so se be ya obesiesie no na mre no so a adwuma Moses esa perform ne watimi aye ni eyie si enhwe Josepha wa bra okudi afiase na onye boni bia o nanso Bible edi adanse say even owo afiase no Nyankopon eden eka no ho ewo ho ade no Nyankopon anyi ne ho the very day I ne koto ho Nyankopon anyi na amba Joseph the night are not a woman no Onyankopon esiesie no
During that time, now no koto the butler and the baker, ewo ha okay kan nsem echiro omo. Na Onyankopon esiesie Joseph ama emre pebi. Sometimes aya ebeka say God and as Onyankopon enye fair. Adan na obi a oye faithful to him. Aho kire sa be ba no so. Wakoda afiase nka Onyankopon obetimi ayi no. Nti ye ka say Onyankopon enye fair. Na mehwehwe Bible ma hu ba bia Bible ne ka say Onyankopon eye fair. Bible say Onyankopon eye just and righteous. Fair anya Bible concept. Eye yan kasa ye concept bi ne ye dia hyem. Se be ya ye betimi aye ye niema. Eye obronsam ideas bi odi hye yan adwem say ye bibia ye fair. Ndi ye de ba ya asafo yi mu a ene ma ya ma aso ma se dia se mo ye ma me. Fairness, wasem na making. And so nyesa na Onyankopon echre. Yesu Kristo ema example. Wabra o ma parable bi efa owura bi a okofa apafo. Ose efa ebimo anopa, ofa ebimo awia, ofa ebimo akabe 1 hour na time na so no, ofa obi but at the end no, omo musika no tuo mu nyina ape. Omo mfa omo anopa no mse na omo ntiase. Say Yesu anazo owura no anye fair. Na Yesu say me be fa mo no menimu dia no say mu wie a say na metua mo memfa mo ka tua ma mo na. Onyankopon e just. Enti se ye betena asafo mu a enye fairness ni ye pe. Na so ma sidia oyare na mo frɛ na me de me yare na mo anfrɛ me enti magya sorry. Hey abusuafo ese ye hwɛ ni yie. Enye mra ye tek asafo mu epe fairness enie. Ewo se ye ni bre na ye som Onyankopon ewo no kware mu. Ene honhom mu. Se be ya Onyankopon so ebetimi aboa yen na yetimi atumpon ewo ni mu. Onyankopon se ye be fa valleys. Valleys ne ye ohawa hodo pii a ebebam. Asa de medi kan ye no. Ebia enye 1 day penny ye free. Ebe take some time. Ni nyina mu no na Onyankopon e de siesie yen. Ebia na nkekan ye bi wo yen ho. Ni nyina mu no Onyankopon de yi san nkekan ye ni nyina free yen ho. Na se yan no pa no eba na Onyankopon e yi yen free mu a yetimi agina ho a give glory to God. Onyankopon ensure yen da. Me pese yesan ebom paye. Mesre na yemu nipa mienu asan aba enimu ha amaye. Yemu nipa mienu oba ba akon bema ba akon emra enimu ha emaye na emebosa empaye we. Ihia obema ba akon ewo ha. Sabre ye mame Doris ebebo empaye amaye. So Nyankopon emwa sometimes ye night no aya na awa nipa ni so de ada ye tententen aya na abasom tuo eye aba Onyankopon emwa yen na in the midst of all that na Onyankopon pour the grace ni ngu yen so se be ya ye betimi atintim se yen night no ye tenten a Onyankopon emwa yen sa kwan no so na opanyin Michael soemmompa yen maye so Onyankopon prepare yen sometimes aya niema no ebunkam fire yen so in a surprise. And I say overtake in a surprise and prepare into a basana na afi ye hu de ye nyempo Onyankopon prepare e free na ekwe say be ya opposition bia na say trouble bia Satan e de beba ya kwan mu no ye betimi agina ama Onyankopon amen ti mama ye mompaye. Amen.
mpaebɔ tiefoɔ agya wo ne wo Awurade wo nkyɛn na honam nyinaa ɛba yɛda wase anɔpɛ wie nea wonam wakoa so na afei wode ɛma yɛn yɛda wase sɛ wotu yɛn fo na wokanya yɛn ɛsɛ yɛ ahohiahia bere mu no Awurade yɛnkɔ so ntwɛn na yɛnhwɛ w'anim yɛda wase awia yi nea wonam wakoa so de ama yɛn ɛyɛ mpa yɛn ahohiahia da mu no Awurade ɛyɛ na yɛhu ne sɛ ɛkyɛ ɛdodo nti nea yɛka ne sɛ ɛbra yɛbɛkɔ sum mu no Awurade wada Roma to yɛn gyidie mu na yɛntimi ɛnyina ma wo na yɛserɛ nso so yɛde adesrɛdeɛ ba wo nyame te asefoɔ anim a yɛserɛ wo hu yɛn mmɔbɔ na boa na yɛma yɛn ɛba sɛ yɛbɛtwɛn a Awurade yɛserɛ wo ma yɛabotɔyɛ mu na ma yɛn wɔtwɛn honhom na yɛmfa yɛni ɛnto yɛn nuanom a adikanfoɔ a ebi too wɔn mo yɛn nua Job ahohiahia a mokɔ mu nyinaa no onya abotrɛ ne boasetɔ ma wasafo Awurade na berɛ sɛ mu no wohyɛ wo ho animonyam ma ne yɛ fɛ ɛno nti yɛsrɛ Job abotɔyɛ mu ɛne ne twɛn honhom ne bi de amema yɛn ho awiei domboa yɛn na yɛn ahohiahia berɛ mu no yɛntimi ntwɛn wo na ɛberɛ no so nso a Awurade wayɛ ama no ayɛ fɛ ka yɛn ho ne boa yɛn ɛwɔ dɔba ne agyenkɔpa Yesu dim na ɛbisa amen Amen. Ina jawo soro ene uma enyina ahyia mu yede aseda ne ayeye ma wo Amen. se da ne da wokosowara kasa kyerɛ na wosiesie ya adwen na o ma ye ne da so aseda nka odin da amen Yehowa ne ye kan se adubri bia na ɔhaw ne amane ne sɔretia abunkan ye so ɛbasa Awurade adwen a ensi so adubri bi mpa ne ya pu ye ngidie dubri bia na fe ye keka nsɛm a ɛmfata etia wo ne yɛsoro no sɛ Awurade ma yɛsoro ahoɔden da Amen. yɛsoro sɛ Awurade siesie yɛ adwen na fe siesie yɛn yie sɛ bɛyɛ a bra sɔretia bɛba no Awurade yɛbɛtumi agyina ɛde ama wo Kristo na yɛnda ne yɛkyi ɛma wo da ne yɛka ne sɛ yɛhia wo berɛ nyinaa nti so yɛ mu wo yɛagye nkwa na agyefo Yesu din mu amen Amen. Panyin Michael yɛdawase nyaba dɔre so yɛdawase nti abusuafoɔ yɛbɛtoa so yɛn next point yɛn third point or say sometimes opposition comes from people you've only been good to. Sometimes opposition comes from people you've only been good to. Nipa wayɛ ɔmo papa pɛn ɛna sometimes ɔmo sorry etia wo yɛmu pii ebedi saa deɛ yi ho adanseɛ sɛ obi a oboa no mmerɛ bi a atwam nanka deɛ wɔ expect ne sɛ obeyi wayɛ anaa mɛboa yɛntwi kasɛm yɛsɛ yɛka ne sɛ wanyi ma yɛ a mɛnsɛ mi din yɛ expect ayɛ yie if such people but sometimes you know saa nipa no ɛsɔre etia yɛn sɛ yɛbɛhwɛ a ebi to yɛnua David anaasɛ David ɛwɔ Bible mu ebi to no David anya bibia amfa antia Saul nanso Saul etu David so sa David estarte esom Saul wa bra na empo ɔyɛ abofra yɛn nyinaa ɛbɛkae story na anaasɛ yɛkae saa story no wa bra ahonhomfi ɛsɔre ɛwɔ Saul so a David ɛfa ne nsa nkuo na wakɔtena hɔ na wabɔ nnwoma na saa ahonhom ne nyinaa afiri Saul so na afei ne ho abae no nanso mmerɛ bi duye a Saul ɛsɔre etia David mɛka yɛn story ne kakra mmerɛ bi duye a na Israelfoɔ ɛne Philistinefoɔ ɛwɔ ntokwa na Goliath anaasɛ giant bi ɛbɛgyina hɔ Bible di adanseɛ sɛ ɔse 40 days and 40 nights obɛgyina hɔ a na odi Israelfoɔ yi atem na ɔka mususɛm etia Onyankopɔn Israelfoɔ na ɛnyɛ sɛ ɔmo ni akofoɔ anaasɛ dɔmbarima o na ɔmo wɔ akofoɔ nanso na ɔmo nyinaa abɔ hu ɔmo nyinaa suro biara ntimi nkɔ bɛrima yɛ nim Bible sɛ Goliath ogyina hɔ a ɛm sɛ ɔbɛyɛ 9 feet Bible describe the dimensions no ɔso yie obiara ntimi nkɔ bɛrima yɛ nim na Bible sɛ mmerɛ bi duye a David papa Jesse esma ne sɛ ɔmfa
supplies and I say nnuane enkoma ne nnuane mu a omo ako na omisa omo na so onhwe said ye nyema esi eko afi David akolakitwa okudru ye na obema bi ejina ho na oka mususem eye David nwanwa say etu obia ne Israel ha obia ni ha obetimi asore ejina ene obema yakon na mo jai na odi Israel for atem na oka emususem etre Israel nyankopon David ye say no minister abema ebekon nipa from the nke ebeka say David enye correct because na David ya abofra ketwa aminum kra na yemfa no nko aminum enko train no anase yenye ni bibia enso David say onne sa owurai ebekon me kan anase me ye mesem we na me hwe David ni behavior na it say emofra abofra bi betimi ne panyim me ka abofra be toddlers abofra ketwa me fan say less than 5 aya sometimes aya no mo fi se bi o mo betimi ne panyim bi akwana so mo betimi abo panyim ana me boa o mo ni any idea bi ase panyim ne wa hoden bro mo so bebra na bibi o mo ye so naive nti me kan na e ba madwum sa enu nti na Yesu Kristo ka se osra henie no eye he for there ankoda o ka character akora bia nim se ni parents e woska akora bia nim se de opa bia wo wiase bia ni parents betimi ato ama na ntisa enti David ko gina ho David hu se Goliath eye giant or ahoden to say Bible say wa hye no from top to down amonu hu if you say enya ho mpo na o hwe na story ne say okọ ohene ho na so ohene so ho okubisa ne say obese oni akwa no ekokun ana so oni Goliath ekokun afi na ne brothers no kra no ho yo mo hi say wo akwa ketu a wo de na obe nwan e na wo hwe ye mpanyimfo kra ya begina yentimi okun na no e de na obe kan ko fie Bible say David am paba okokun ho okọ ohene so ho ene ni di nkomo ohene so say no we are so young masrafo no kra no wo nka ho bi na edan e na wokokun David so ohene sama nkokun a Israel ho na ekokun asrafo nyina ehu abom wo ohene kra na ese odi animu no ehu abom enti sami ma nkokun a wa na ekokun ohene hwedin you say well and e wo point the enti na bra na beji matare na se makota de hye na efa kokun na David and as the Bible say David ekoje kutade ehye making kind na me hwe say na ohene no kura de na ba na adwen because we obi a we panyimu wo so wa sen David akola ketua na wo de wakotare ekoma no ade ba kwa me pese ye twen adwen siso no say na so enso epe animonyam ewo kun nim se David etimi kodi nkunim a efise na tare na ogyehye na odi kodi nkunim ananya sa David say no mintimi emfa nko lesson ba kwa me pese yesua ne say onyankopon ebo bia unique obia ne ade a onyankopon ede share no the man and as a talent and as a skills are onyankopon ede amano and for sometimes you waste your time trying to imitate other people. Sometimes you waste your time compare yourselves to other people there as soon as you were minister no enu mum na you concentrate on but onyankopon de bibi unique bia hye ensem a si yema yeni akun ho a yenso betimi de aye bibia hye onyankopon ni monyam
David said, no, hey, mean to me, for wakota, no, sa a kunwe. Nemum dear me wa and a tire. Tire. Your man is sending a catapult, and I said, send your friend. Amos. Another sling. Yeah. And ya dear whom be I and to Magubia, yet be a shame. No far bore 5 a count. Or you say, now when I could do a better was yes. So Unima, my mom in history. And maybe an American papa. Jatabi Baz or Bechibi. Because I jatano. O sister be by Miss Timmy Ekunsa or sister no. And to Goliath and the next person on also Unyanko the Nebesha Mensa. Amen. Mama sometimes young focus on near ma Unyanko the Adum ebinum na Unyanko the near ma bin so Adum ya yensu ye hweso. Na say ye de and say ye hwe ni ye a Onyankopon be hira so amanatimi ahye na nimonyam. Amen. Another lesson I me pese ye hwe wo ha no say or say never put on the armor of someone who is not in the battle. Ade no kan ho asemi. Mama ye mfa obi a onko battle no bi akota ade enhye. Wo ohene so Sakotade betimi abo ho ban a ade na wo hye na wo kona ni Goliath enkokon. I will say careful the people we take advice for. Mama ye me say ya say advice no modern man so advice na timi abo mo ana. Sometimes omo meaning well for us. But I will see it me a tenas near says advice, yeah, major free, as soon as we. So a bit me abuame. David, a corner with just a sling, and I said, and maybe any above 5. Above 5 no crown one you soon in that. Baku pet. If you say, no, then who you na at Onyankopon so. Na Goliath ejina ho no. Na ni ba bi bia ni ho a obetimi target mana ye because Bible dey dance so see the bronze. And the iron shield from head to toe. Enti ba ho obetimi ahete mana ye. Na so no Onyankopon ana say obronsam mana adwen no. O mana adwen nyina oja ne ha. Amen. Onyankopon ma. Onyankopon see him put on the full armor of God. Sometimes you put on the armor near ja adwen and as ye ja ye ti. Eno so na obronsam epe. Obronsam nya ye adwen a wonya ye bibia, nya ye japade ye nsika bi. Ye dwuma bi na obronsam ehwehwe o. Dwohwe nyina ye den ya dream. Into me who say yes, ye ho a ye put on the armor of God in free head to toe, yan cover every place. Goliath ant me anya sa no. David et me edi no sun kunim with one shot. One shot. If you say no nim di Onyankopon ebetimi aye. Na Onyankopon aye biama no empen bia atwam na nti ohun se Goliath ya ogina hoyi onye obia wan hu se oso wan hu se ohaw ne ye too big ode no hu nyina atu Onyankopon so enti yen so haw eba yen so a moma ohaw no enye kese wo yen so to the extent say empo ye refi Onyankopon. Sadia David edene ho si ho anase odene ho to Onyankopon so ma Onyankopon ma ne di nkunim no menim se yen so ye recognize Onyankopon o ye abrabom wa mra o how aba yen so a Onyankopon so ebem ye di nkunim. Amen. David edi nkunim wieye Bible say story no and de wo ha
mekasa about when nipa ya omo papa turning against us. David adine so enkunim awie. Nipa nyina ahu David. De ohen ka se odebema David. So obema ne baba obeyi omabusua afri eto a omutua ewom. Ni nyina yede ama David. Onyankopon adom ewo David so nti Bible say emre bi du ya omukọ ako ana omoba na emma bi ebose na omo aye nnwuma omoto omo say so akun apem David ayeden akun empempem so ti ya no say ha mo say me ohen mete ha na mo to anase mo bo say your Emma David. And the Bible say the spirit of jealousy and hatred and Saul. Na eho na started dinani see David so to the extent say or try say obekun David. David anka ohene yare anaso how about so a otimi jiw free sa ohaw num David atamfo and as a Philistine for eba mo so a watimi agina akon age oman yasi ho ohin etene against David. The Bible say afei na David dwane ohene so it got to a point empo Bible say empemienu David enya chance and as unya kwan senko be yi ohene free ho na so be kuno if so ko to no empemienu a na ne bambofo na say ne secret service a owo a omo bo no ho ba na omo kro madeda a na nko betimi aku ohene then so David eka say I dare not touch the Lord's anointed. Je onyankopon ehira no no me mfa mensa enka no even though Saul act crazy one man who kwai ma obronsam use so no I dare not touch him. I was for sometimes ye deal with ourselves ye deal with our leaders onyankopon e de omo asiasa fia no a kwa ben so ene yefa deal with them. Ye kekan ya adwen e kire omo se de pebia na muma ye hu se onyankopon ene de sa leaders yi asisi ho amaye nso nti empo se omo mfa onyankopon asem nya adwuma anya yesudie no na na say your responsibility ne say ye be kekan ya adwen a kire omo muma ye nyai omo emfama onyankopon na mrepam no onyankopon na nkasa ebe kire ne tumi amen. Enti Bible say David amfa nensa anka ohene Saul wa bra onya akwan nka okun ohene na nka oba be the next king right away. Then so David anyesa onyankopon ehu ye mobo na omma ye saa honhom ibi omma ye saa character David ewo ibi se bibia mu no yebenya patience ediama onyankopon no onyankopon na ankasa aye n'adwuma moma ye ntutu mirika anase ye ntutu ye mpepre ye ho pi pese ye beye bibi if say na onyankopon promise David so beye king but one taking in his hands so no ankasa ebema na bam o twan se onyankopon time na ankasa dura onyankopon na ankasa ebe hye no ho animonyam amen. Enti samre yebesan abompaye mesre nipa mienu ama omo ba animu ha maye menya oba ba kwa mepe menya be ma ba kwa mepe nipa mienu ebeba animu ha amaye jodi nkan ebebo empaye asre onyankopon amaye se yenua girlfriend ebebo sampaye na my dedi kan bebo mpaye na what the answer onyankopon ensa amaye sese nipa bi a yabo omo pen etu ye nso sa ana so mo turn against us onyankopon moa yen na ya anye bone
nanka David ɛwɔ kwan so otwa so oti anaso kuno yi ne free ho but David anya sa onyankopɔn mo ayɛ no ma yɛ saa honhom na yɛ maame lady anso abɔ mpaeɛ asrɛ onyankopɔn sɛ ɔmmie yɛ honhom aniwa no sɛ ɛbɛyɛ a ɔbrɔnsam na ada ahodoɔ a ɔde gu yɛ akwan mu so obenya yɛn nyinaa no the spirit of discernment onyankopɔn ɛmfa nnom yɛn na yɛntimi ɛnhu ɔbrɔnsam ɛnna ada nti saa bere yɛbɛbɔ saa mpaeɛ mmienu wei Agyidifoɔ ɔmmyɛ mmɔ mpaeɛ ɛdimafo ne Awurade ɛnɛ homeda anɔpa yi nso aseda ne ayɛ yi nka wo din amen yɛda wo ase bebree w'adom ɛne ahomɔborɔ a wɔde adom yɛn mmerɛ mu ɛna wo sɛ yɛmmra w'anim ne yɛmfa yɛ haw ne yɛbisadeɛ nyinaa ɛnto w'anim nyame ɛna anɔpa yi deɛ ɛka nyinaa ne sɛ yɛgyae ɔmo a yɛayɛ ɔmo papa na ɔmo asɔre te a yɛhyɛ onyame wɔ nsa amen wo sɛ ɔko no ɛnyɛ yɛyɛ ko ɛyɛ wo nyame wo ko nti yɛnyae biribiaa mu ɛma wo na waa na waasɛm asa kyerɛ yɛ sɛ obi yɛɛ bɔne a yɛmfa ɛnkyɛ no amen nti nyame mesrɛ wo ma yɛakokuduro a sɛ obi yɛɛ bɔne a yɛbɛtumi de akyɛ no na Awurade werɛtɔ ne deɛ ɛfiri wo nyame ɛmfiri yɛi nti na anɔpɛ deɛ ɛka nyinaa ne sɛ ma yɛakokuduro na ma yɛ ahoɔden sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi de atoa so ayɛ deɛ ɛsɛ yɛyɛ ɛnyɛ sɛ obiara yɛ bɔne nti na because of the nipa ne de ayɛ nti yɛhyia nipa foforɔ a anaasɛ biribi ɛhapen biom a yɛntoa so nyɛ saa papa no biom nti Awurade na anɔpɛ yi sɛ obiara yɛ bɔne bi a yɛhyɛɛ so ɛde abufuo ne awerɛhoɔ ɛte mu a nyame mesrɛ wo yi saa abufuo ne awerɛhoɔ no nyinaa afiri yɛ mu na Awurade yɛntimi ntoa so na yɛnyɛ papa na sɛ ankyɛ na sɛ wopie a nka ɛnam sɛ yɛde bɔne kyɛeɛ ne yɛgyae biribiara ma a wo nyame nti woaba abɛfa yɛ akɔdi da yɛn nsa da yɛda wo ase sɛ woatie mpaebɔ anɔpa yi ɛwɔ wo din mu nti amen amen na nyame yɛkɔ so da wo ase ɛwɔ akɔnya a yɛnya wɔ anim nnɛ awia yi so biom na wotu yɛn fo na wohyɛ yɛn dene sɛ ma yɛn nsuo na woka yɛn ho papa dɛfoɔ wo nsɛm nyinaa kyerɛ sɛ woayɛ bi bebree ɛna ama yɛn ɛwɔ honhom mu sɛ wobie ne ma yɛhu nea woayɛ ama yɛn a anka yɛbɛhu sɛ woka yɛn ho daadaa enti wei na woma yɛhu sɛ ma yɛnsuro enti biribia mu no yɛmfa yɛni nto wo so na mmom yɛngyaa yɛn ho ma wo sɛnea wobɛyɛ a wobɛtena yɛn mu na yɛtumi yɛnya ani a yɛde ɛbɛhu wo Awurade aso a yɛde bɛte wo Awurade wo nnɛ na akoma a yɛde bɛgye w'asɛm no Awurade yɛsrɛ wo yɛ a na ɛhu nti ɛma a yɛntumi ngyina ɛyɛ a na nea ɛkɔ so wɔ wiase nti yɛntumi ngyina nti yɛsaa na ɛkwan bi abɛda yɛn ho sɛnea ɛbɛyɛ ɔbonsam ɛbɛdi yɛn so ɛno nti awie yɛaba w'anim yɛsrɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ na ma yɛn ne tumi a yɛde bɛdi saa nneɛma no so sɛnea ɛbɛyɛ a Awurade wobɛtumi atena yɛn akoma mu wobɛtumi ama yɛn akoma a yɛde bɛkyiri bɔne koraa akoma a yɛbɛka no to biribi a ɛbɛma yɛahwe ase na mmom no yɛama wo kwan ama wode wo biribiara ɛdware yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a yɛtu anammɔ a yɛnkɔtɔ nsɔhwɛ mu yɛda wo ase w'adom nti amen amen Auntie Lydia yɛda wo ase girlfriend so yɛda wo ase mede maasɛm no ɛreba awieɛ ɛnkyɛ koraa na testa anaasɛ ɛtwa David story no so na Bible no ɛka verses no dɔɔso yɛnkan no nyinaa yɛkɔ fie a moma yɛnya mmerɛ na yɛnkenkan David story yɛhɔ 1 Samuel 27 a ɔsɛ mmerɛ bi duiɛ a mpo na ɔhene sɛ ɛtae David to the extent said David edwane ekotoa Philistines for ya na omoye Israel for enemy David ekọ omo na ohene nso agi David if the David eye okufo anase ne ho odin into the Bible ne dia dance say David about 600 men edwane ekotoa Philistine for na omo ye baako na David ekatre ohene ne sɛ menemo ebetena na emom
maboa mo ɛwɔ mo ko ahodoɔ a moko nyinaa na ɔko a ebi a me no mo ɛnko yɛ ɔko a bi a mo ne Israelfoɔ bɛko ɛfiri sɛ ɛhɔ deɛ ɛyɛ me man a mempɛ sɛ me ne ɔmo bɛko nti ɔhene no nso ɛte aseɛ agye David na Bible say David ɛtena hɔ for about 1.5 years na ɔne ɔhene yɛ a ɔbɔ ɔmo ne mpɛnsuo bi du yɛ a ɔhene no ehu sɛ ahoɔden a David wɔ ɛne ne nkurɔfoɔ no so ɔmo anhwɛ yie na ɔmo ama David anaasɛ ɔmo anyi David ɛmfrɛ ɔmo anhwɛ a na daakye bi no ɔmo abɛto ahyɛ ɔmo so anaasɛ ɔmo agye ɔmo nsaase ne ɔmo kingdom no afiri ɔmo nsam enti no ɔhene no ɛpam David afiri hɔ na David ɛsan kɔɔ back no Bible say David san kɔɔ back to Ziklag a ɛyɛ beaeɛ a na ɔmo gya ɔmo abusuafoɔ wɔ ɔmo kɔtoo sɛ na Amalekites-foɔ no nso aba abɛsesa ɔmo yere ne ɔmo mma ne ɔmo anyapadeɛ nyinaa ɛde kɔ na Bible say David nkurɔfoɔ a na ɔka ɔmo ho a ɔmo ne nyinaa etu anamɔ na ɔmo ko na ɔmo di nkunim saa nkurɔfoɔ yi got to a point say ɔmo mpo because yɛbɛsesa ɔmo yere ne ɔmo mma ne ɔmo agyapadeɛ no ɔmo bufu David try say nkom bɛku David na hɔ ɛna mepɛ sɛ yɛhyɛ no nso deɛ David ɛyɛɛyɛ ɛwɔ 1 Samuel 30 verse 6 mɛsrɛ sɛ obi bɛkan hɔ ɛde ama yɛn asɛm a anaasɛ deɛ David ɛyɛɛyɛ wɔ aberɛ a ne nkurɔfoɔ try sɛ ɔmo bɛto ahyɛ no so anaasɛ ɔmo try sɛ ɔmo bɛyi no afiri hɔ because sɛ ɔhaw a ɔmo go through no nyinaa no David na di ɔmo nam ɛdi ako na ɔmo akɔ aba ne abɛsesa ɔmo yere ne ɔmo mma ne ɔmo agyapadeɛ nyinaa 1 Samuel 30 verse 6 1 Samuel 30 verse 6 and I can feel verse 4 no mama verse 4 yes. Then David and the people were with him. Then David and the people who were with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. Okay, until no time omo san omo chi ebaye na ya besesa omo yere no omo japade no. Oh, Bible ne say omo pagya omo ne no omo suin. So say na to me and as a power bia any omo biem. They were emotionally drained. When I'm saying so sometimes when we become emotionally drained, that's when the raw stuff in us, come to the surface. So at that point, your bomu nyina bu yeni ani da so bia. E bi ene tro sa ankrofo yi. Kan koma me. And David's two wives, Ahinoam the Jezreelite and Abigail the widow of Nabal the Carmelite, had been taken captive. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his sons and his daughters. Yes, and omo try say ombeku David. If you say David and omo dinachi masad nyema we nyina ebetom na ba bia Amos ebekan na mpese ye hye no so de David eye was saying. But David strengthened himself in the David Lord. Strengthened himself in the Lord his God. Amen. Enti se ye kɔ ɔhaw mu na ni da so ni ba bia ye twa ye ni a ɔsɔfo bia ni hɔ ɔbɛboa ye asɔmpanyi bia ni hɔ ɔbɛboa ye ye yiri ni hɔ ye ma ni hɔ ye japade ni hɔ a ye de ye ni ebesi so mana timi aboa ye a hwan hɔ na ye se ye twa ye ni hwɛ ɛwɔ se ye hye ye ho den ɛwɔ Onyankopɔn mu ɛwɔ se ye hye ye ho den ɛwɔ Onyankopɔn mu kan kɔma me 7 no. Verse 7. Yes. Then David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, please bring the ephod here to me. And Abiathar brought the ephod to David.
So David inquired of the Lord, saying, Shall I pursue this troop? Shall I overtake them? Okay. Nti ade baako so a David ye no no. Oko Nyankopɔn ho. O strengthen himself wie no. O ye den oko Nyankopɔn anim ekobisa no. Adofo mo ye ntua na mo bia yenko Onyankopɔn ho enkobisa no. Na nka David betimi asɔre preko pɛ na wa pursue omo nanso o ye den oko Onyankopɔn ho ekobisa Onyankopɔn. So wontu omo so sana se wonti omo ana na de na Onyankopɔn kan koma me. And he answered him, Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. Amen. Amen. Onyankopɔn so ka kyerɛ ne se akwan da hɔ ti omo na surely we catch up to them. Na oniema omo abefa nyina na se mo japade a omo abefa nyina no. Monsa ebetimi akane nyina kan 18 na mame. Verse number 18. Or say, So David recovered all that the Amalekites had carried away, and David rescued his 2 wives, and nothing of theirs was lacking, either small or great, sons or daughters, spoil or anything which they had taken from them. David recovered all. Amen. Enti test way na mede gyaye nyina. Say no matter what the issue is, no matter what obronsam ade aba ya akwan mu. Moma ye nyae Onyankopɔn achi did abiarada. Always mumien seek the Lord's face. Always bibia na motu bia yepesi yetu bia no. Moma ye misa Onyankopɔn se so anamo ya mpesi mitui. Eya na se enye no Onyankopɔn na ankasa enkyere yen kwan no na yentimi emfa so. If said ye befro Onyankopɔn anum beba bia no. Sentiasie o mo sentiasie ni mo. Ye nim se eye wisdom and power. Onyankopɔn asem bia no power edi akire. Enti moma yemfa ye huntu Onyankopɔn so. Na Onyankopɔn emmoa ye na problems ahodo a obronsam edi egu ya kwan mu. Mesi awie emre mu obronsam enkofefa niema akese bia o niema nkete. Ena odi begu Kristofo ya kwan mu. Onyankopɔn de ehia 100% of our attention, 100% of our obedience. The obronsam ahia ne say 1% pe. So that obese Onyankopɔn de no. Onyankopɔn hyeyen anopai. Na ommoa na ontintim yase ewo ne mu. Amen. Enti sabre yebebo empire. Yebebo empire. Yempire a yebebo no mesre opanyin Alex na waba animu ha. Opanyin Alex beba animu ha. Yedi dwumade no ebe wie ya ne sa. Opanyin Alex beba animu ha bebo empire amayen. Obi biara anopai owo ha a owo ohaw anase oyare hu problem yare nko a wasem na meka. So yare hu problem both physically and spiritually. Ujina ho ama obi a you can come forward. Let's try so beba animu ha amayen. Na opanyin Alex etie nyina ahye Onyankopɔn sa o sa kwa so. So wo honam real yare spiritual sickness and as a physical sickness and let's just say we better than my
Nyankopɔn. Yɛda wase ɛwɔ bambɔ a wabɔ yɛn ahwɛ yɛn so abɛduru saa berɛ yi. Amen. Yɛnim yie sɛ wo din a yɛafa ato yɛn so nti ɔtamfo no to yɛn so sa. Nanso mmerɛ nyinaa wokae yɛn sɛ woka yɛn ho. Yes. Ɛno nti ɛnsɛ sɛ yɛsuro. Ɛdɔn mu yɛaba w'anim a yɛde yɛmu ayarefoɔ nyinaa ɛreba w'anim Awurade. Amen. Deɛ ɔgyina ha ama wɔ bi saa nipa korɔ no yɛde wɔn nso so ba w'anim Awurade. Ɔhaw a ɛreba yɛn soɔ yɛ nipadua mu yɛsrɛ wo sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ na sa yɛn yarewa. Amen. Akwankyerɛ bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛhu na ɛboa ɛma yɛaresa no ɛyɛ ntɛm a Awurade yɛsrɛ wo da n'adi kyerɛ yɛn. Amen. Hu yɛn mmɔbɔ na afei yɛntimi ntena ase ma wo. Na sɛdeɛ w'asɛm ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛyɛ saa yare a ɛba a Misraimfoɔ so no ebi ma yɛn so no yɛsrɛ wo ma no nyɛ saa ma yɛn daa. Amen. Afei honhom mu deɛ nso so Awurade yɛde ne nyinaa ɛba w'anim. Yɛni ɛntimi nhunu nanso Awurade deɛ ne nyinaa da w'anim. Yɛsrɛ wo sɛ obi wɔ ha na ɔtamfo no ɛne ne di asie yare a kɔ hospital koraa ɛhwehwɛ a yɛnhunu saa nneɛma no nyinaa Awurade yɛde ba w'anim nnɛ. Amen. Wo a wotu ɔtamfo no so sa na wodi ne so nkonim no Awurade yɛsrɛ wo di ne so nkonim ma yɛ. Amen. Ma saafoɔ no nyinaa ɛnya wɔn fa ahodie. Sɛ ɔtamfo no akyekyere obi na ɔntimi nyene ho a Awurade yɛsrɛ wo gye no ma yɛ. Amen. Yɛsrɛ wo gye no ma yɛ. Na saafoɔ nyinaa ɛnya fa ahodie. Enti yɛaba w'anim yi yɛwɔ anidasoɔ. Fi sɛ woaka akyerɛ yɛn sɛ woka yɛn ho na wo na wosa yɛn nyarewa. Ti Awurade sa yɛn nyarewa nnɛ ma yɛn. Amen. Yɛda wase so atie yɛn mpaebɔ ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. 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 Yɛda wase. Ɛsɛ sɛ ɔpanyin bɔ ɛbɛbɛ ne mu ama yɛn. Ɔpanyin bɔ ketewa. San bra na ɛbɔ saa mpa yi ɛfa ma yɛn. Ɛbɛyɛ mpa yi a ɛtwa toro. Miscellaneous mpa yi a bia adesrɛdeɛ bi ɛda wakoma so a yɛamɔ so wɔ ha. Ɛsrɛ sɛ adesrɛdeɛ biara ɛda wakoma so biara ɛso biara a wopɛ sɛ ɛnɛ anɔpa yi anaasɛ wie yi wode brɛ Onyankopɔn no wobɛba anim wɔ ha. Na ɔpanyin Paul agyina yɛn nyinaa anan mu ɛde yɛn adesrɛdeɛ ahodoɔ akɔ Onyankopɔn anim ama yɛn. Nti sɛ wowɔ special prayer bi saa a wobɛtumi atu anamɔ na waba anim wɔ hɔ abere a ɔpanyin Paul ɛbɔ mpaeɛ ama yɛn nyinaa. Any special prayer
titio ɛna woyɛ nyame adeɛ nkyɛn ansa na wahwehwɛ deɛ bɛdie wosiesie biribiara de to hɔ ma yɛn ansa na adeɛ akyɛn yɛagyanom bebree sufrɛ wo no nyame wogye wɔn so asedan ka odin daa Amen. ɛne yɛkae sɛnea David ne manfo 600 kɔɛ ne abɛfa ɔmene ne ɔmo mma na wɔsu tiatia mu na ne da so nyinaa sa na wɔpɛ ne mpo akunu nanso wɔne da so nti wɔsufrɛ Awurade na wokyerɛ deɛ wɔnyɛ asedan ka odin daa Amen. yɛka bibisi a nama yɛn nyinaa awerɛhyɛ mu ne abotɔyɛ mu sɛ wo nyame wosi wo ntwa torɔ na wo bɔhyɛ tim wo hɔ sɛ wadwa na sɛ ɔdasa ne dwa ne bɛtoa wo a wokɔ na wogye no enti na ɔma nyinaa yɛbutu w'anim ɔtwɛ de ampɔ kwame yɛaba a wɔne before your heavenly throne yɛde emu nyinaa na aba yi owura baabia ne hɔ a yɛbɛtumi akɔ yɛayɛ sɛ David yɛapem enti yɛsu frɛ wo sɛ Awurade nea akeka yɛaha ahodoɔ no nyinaa yɛnte mu bɔdin nea yɛamɔdin wɔ ha sei nea yɛhyɛ akoma mu a ɛreɛ nea yɛhyɛ abusua bi mpo a abusuani bi bɛgyina ha ma no yɛ mma yɛ asafo ma yɛde ne nyinaa ba wɔ nim dɛ sɛ David va Yesu adom ho yɛ mmɔbɔ daa Amen. onyame firi soro bo so ne ma wɔn nsa so ma yɛ daa kurumdifoɔ Yesu nnɛ adi nkuni ma yɛ daa Awurade wɔde ɔtamfo no so nkuni dada nti nea a yɛbɔ akyerɛ yɛ so ma yɛn nso ankasa yɛ mu yɛnyini sɛ nyame wayɛ nkunimdifoɔ nti ɛda wo ase sɛ wawie wɔ Yesu Kristo din mu amen Amen. Amen. Sabre adansidie emre ne edu so edi ba ko pene minya wa ha eti mefre Dr. Samuel Martin baba anim ha na mai na wabedi wadansi Mitimi baby and Simo Kai me say Thomas was me cover Spencer from the school and me na idea second so it was dark outside and I'm a koi see free come and see free come no I always do this if we come now I go on my phone there's an app with the school that we used to sign him out. To make call app and also I may sign him out and I'm walking towards the BNU school no one. Now the school no it's a was sorry be na omu from ho. Na I say was sunny now perform. Now my because I was on my phone, and there was a railing before so